Ojibia TV. Ubeje wo ho. Elijah, Rase, la la na wabe, la na wabe, wabe ya Elijah, Elijah, la na wabe, la na wabe, ya Elijah, Elijah, la na wabe, ya Elijah, Elijah, la na wabe, ya Rasiyo, Rasiyo, oh Elijah, Elijah, ya Rasiyo, wa Elijah, ya Rasiyo, la na wabe, ya Elijah, la na wabe, ya Elijah, la na wabe, ya Elijah, Rabbi yakase, oyakase ampa, asumdue. Amen. Odiafo kase ne wa aba. Oni Nyame ne Somafo Yawoh. Ono na okasa ma akoma sutoyem. Odafo se Nyame Somafo Yawoh ne ndi. Idi a oyehu wosor. Idi a oyehu wase. Idi ya hyewiase ne yinarama. Idi ne nye Nyame ne Somafo Yawoh. Odafo aritem. Wo ha otede. Wa manu tede. Wo kada na tede. Fabra bada Nyame ne Somafo Yawoh na oba papa odefi wodo. Amen. Amen. Odu Yafo kase
Nama Dafot Yehonya Menesma Afot Akana kwenti Haya Wawa Akana kwenti Haya Wawa Akana kwenti Haya Wawa Akana kwenti Haya Wawa Nyame no Somafo Mapo Manado Somafo Mapo Manado Nyame no Somafo Mapo Manado Zeyakan Kodrahim Nyame no Somafo Mapo Manado Somafo Mapo Manado Nyame no Somafo Mapo Manado Zeyakan Kodrahim Nyame no Somafo Mapo Manado Somafo Mapo Manado Nyame no Somafo Mapo Manado Zeyakan Kodrahim Elijah kasa Shilo kasa asumdwehen kasa asasura kasa atemodewura kasa akanane Nyame no Somafo Yawoh ahene mo hene ewura mo ewurade nyansam fitase Nyame Somafo Yawoh Ajefo Ɔkrɔnkrɔnyi papa kasa na womba ya aso na yeriteo kaso okunini kaso osabari me kaso Our Elijah Ya so Yeritiewo Adam Kwenye kaso okunini kaso idombari me kaso Our Akanyani Jifo Ya so Yeritiewo Adam Kwenye Amani yina montezi abodi yina ramontezi na bodi yina nurore kasa na huenseno Our Akani Yanine Ya so Yeritiewo Adam Kwenye Amani yina montezi na bodi yina ramontezi na bodi yina nurore kasa na huenseno Our Elijah Ya so Yeritiewo Adam Kwenye Okasada Yamini be woman kasada Da Okasada Yanejifwa woman kasada Da Okasada Woman kasada Nina Somafo Nakasada Woman kasada Yamina Somafo Wakasada Woman kasada Somafo Nakasada Woman kasada Rabin Banapa Kasada Woman kasada Rabin Banapa Kasada Woman kasada Okasada Yamini be woman kasada Da
Okasada hene jifa wa mane kasada Ejara okasada wa mane kasada Nyame Somafo na kasada wa mane kasada Nyame Somafo na kasada wa mane kasada Rabbi ne banaba kasada wa mane kasada Rabbi ne banaba kasada wa mane kasada Nyame Somafo na kasada wa mane kasada Nyame Somafo na kasada wa mane kasada Baba bende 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 na kasada Rabbi Ekase. Asumdio. Amen. Pacho Brazil Marobian Trasi. Eyo. I want to watch in your junction, but I want muscle. Moya mean, I don't want muscle over shade. Rabbi Ekase. Rabbi Ekase. Yo, Rabbi Ekase Ampa. The memory Yokosaya Dasida Kase Yadima Otumfo Onyankopan. Yo, honor on your bed in a year. On your net in a year, Bessie the Bempensi. I said, Yanada. Yo, the memory of Ɔkrɔnkrɔnyi, Nyame Somafo Yawoh. Da Abose Rabbi, Asisham and a family and a mammy, the memory of the prayer. What the can, Mammy Papa. Ebeji akume, yebejemu. Yada akume botu fom. Yasra Rabbi Abose no mayanti ase akuma. And semi on the bay yet the batase, Rabbi Ekase. Nansa Ɔkrɔnkrɔnyi, Nyame Somafo Yawoh no do akasa masra do the middle tree. What my hayeti. Now if you told the brain biarano, young Jengu asupen. Amen. Amen. Rabbi Ekase. Mami bijina minchewa ha. Muhuna. Mami penji bijina minchewa ha. Oso shusheni mami. Uyo. Yedasi.
asomdwe nka ho. Amen. And as Cassin Cabo Sian Copona, was Matumacasi, Abo Mamma, but no man, not why I am so man. Béni soit l'Éternel, Tout-Puissant, qui a envoyé son grand pouvoir sur cette terre pour transformer cette nation en une nation religieuse. C'est à cause de l'affection qu'il a pour cette nation qu'il a donné sa prophétie. L'Éternel est digne et juste, et tout ce qu'il dit s'accomplit. Éternel, que ce que tu as prévu s'accomplisse. Amen, alléluia. Israel and Saudi Arabia, Yamasumai, Ghana, Yamasumai home. Now, Yamasumai, Yamasumupo. Lorsqu'on dit une nation est une nation religieuse, voici sa signification. C'est lorsque toute la nation ensemble, avec une même foi, unie et adore l'Éternel. Et lorsqu'on dit une nation est une nation religieuse, présentement, nous parlons d'Israël et l'Arabie Saoudite. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh continue to give us the teaching. It is Him who is giving us the teachings about the enlightenment of God's knowledge. And He said to us that great thanks be to the Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God-worshipping nation. Again, He explained that due to His greatest mercies, He has on a nation that has fulfilled His oldest promise. He said the Most High God is righteous and His words are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as your word says. Amen. Hallelujah. He said. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo then continued and said that as He has mentioned, the Most High God have sent Him a great power into this nation to turn the nation into God-worshipping nation. And therefore He explained the nation that is called God-worshipping nation to us, explaining that this is a nation that all its inhabitants come together. They worship one God. Their principle of worshiping God is one. Their way of life is one. And this is a nation we call God-worshipping nation. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, as he speak now, currently, there are two nations that are God-worshipping nations, and that is Israel and Saudi Arabia. He said Ghana is part of God's appointed nation, but it's not God-worshipping nation. Amen. Let them see Yakupon Oyi Omea Bassa. See one. There are those who be no mere Bassanum. Now, Omea Bassanum or some. If you ask up in our room and Sana when you're a human court or actually as a mother. I'm Isaiah 19:24. Isaiah chapter 19, verse number 24 to 25. Denemo in the Israel book one Mizraim. On ye Assyria who otia ebasa. Aye inshira wo asase finfin o sende. Dom eraze ishirawan. De inshiran kame man Mizraim. Na mesano ejuma Assyria. Na me japaze Israel. Omea Bassanin Israel. Mizraim no ye Assyria. Obia yim Israel. Woka Mizraim oni Arabia la bembiri. Na api yeba Assyria sa oni akanapo asasi wopa no Ghana. Nto mai oye ebasa Israel Mecca no ye Ghana. Let them say Yakupon so Moses ma the woman or someone or the bear Israel. Also concerning Muhammad, I mean shall not be come. Amen. Or the woman or someone more about Mecca. The man me in the other children women I feel near the Ghana Posoda. I feel Yakupanosum at the Ghana. I feel Yakupanosum at the Ghana. The man saying, but I want my more up as you up your hotel. Now, a week up at the Oyan Quaji as a mother Oyan Mamacon. I saw that in the Jewish, not be Yakupanosum and Sana. Son éminence Somafo Yawoh continue de nous enseigner. Il nous dit raison pour laquelle l'Éternel décida de choisir trois nations
et il enverra sa religion dans ces 3 nations. Et c'est en entrant dans cette religion que tu pourras avoir le royaume des cieux. Alors il nous dit que l'Éternel a eu à choisir ces 3 nations dont il y a l'Israël, il y a Moussiri. Et lorsqu'on dit Moussiri, tout le monde connaît Israël actuel. Lorsqu'on dit Moussiri, Moussiri c'est l'Arabie Saoudite, là où il y a l'islam, la Mecque. Et aussi, lorsqu'on nous parle de la Syrie, qui est la 3e nation, c'est la nation, donc actuellement nous y sommes, et il parle de Ghana. Et il nous dit, l'Éternel a choisi donc Israël et Moussiri, qui est l'Arabie Saoudite, et aussi Assyrie, qui est actuellement le Ghana, où nous sommes. Et il nous dit, toute personne qui veut adorer l'Éternel, que cette personne s'y met dans ces 3 nations. Donc l'Éternel a envoyé sa religion. Et présentement, la religion de l'Éternel qui est arrivée au niveau de la Syrie, qui est Ghana, qui est l'adoration à Somdieu Nkambo Mtutum Sum. Alors toute personne qui veut avoir le royaume des cieux, il faille que cette personne se mette dans cette religion. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya nkyerɛkyerɛ na ɔde ma yɛn no hyɛase ka kyerɛ yɛn sɛ na abɔsohene Nyankopɔn wasoma ɔno tumi kɛse aba ɔman mu sɛ ɔmɛgye ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesom man to aso ka kyerɛ sɛ sanse Nyankopɔn na homɔborɔ ɛwɔ ɔman so nti na wɔbɛpɔn ne titi ano ne titi bɔhyɛ a ɔde ama yɛn nananom saa na to aso ka kyerɛ sɛ abɔsohene Nyankopɔn tene na ne nokware sipi ɔka sɛ gya nyina ade nyina so tumfo ma embrɛ mu sɛ na wasɛm te amen hallelujah Krokro ni Nyame Somafo to aso na ɔkyerɛ yɛn sɛ na ɔde kan yɛn no Nyame asoma wɔno tumi kɛse sɛ ɔmbɛgye ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesom man enti ɛsɛ yɛho ɔman a ɛyɛ nyamesom man na ɔnka ho asɛm no ɔsɛ ɔman a ɛyɛ nyamesom man na ɛyɛ ɔman a nipa ɛwɔ mu nyinaa ɛka bom a ɔmo som Nyame a ɛyɛ baako ɔmo gidie baako ɔmo nhyehyɛe baako saa ɔman no ɛne yɛfrɛ no nyamesom man kyerɛ yɛn sɛ mbrɛ a yɛwɔ mu yi ɔman mmienu ɛna ɛyɛ nyamesom man ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia Ghana eka Nyame ne man a wayi asi hɔ ama ne ho nanso Ghana enye nyamesom man Krokro ne Nyame Somafo to aso no kyerɛ sɛ na ɔman yɛte ase no Nyankopɔn yi ɔman miɛnsa asi hɔ ma ɔno ane ho so ɔde ne som bɛgyina ɔman miɛnsa mu na ɔsom a ɔde hyɛ ɔman miɛnsa ne mu no ɛna nipa nyinaa bɛwura mu ansa na ɔman nya hema mu akɔ ɛwɔ daakye atemuada ɔma ɔkenkanfo no kenkan sɛm no ɛde ma yɛn ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 to 25 Edimaye echire yo man miensa na aboso ni Nyankopon eyisi ho man ne ho no ochire ensa man miensa yi eye Israel Mizraim na Assyria Krokro ni Nyame Somafo ochire ye musa chirosem na kan sei na so nti ase na ehia enti Israel na chirosem ne kan ye ne de Israel na ye nim no nanso Mizraim obo so wa ha no Ɔkrɔnkrɔn ni Nyame Somafo sɛ Mizraim na yɛka wɔ ha na sɛ kyerɛsɛm ne bɔɔso no ɛyɛ asase a ɛnɛ yɛfrɛ ne Saudi Arabia baabi a ɔde ɔsom ne kɔɛ na ɛyɛ Mecca saa nso na Syria na kyerɛsɛm ne bɔɔso no Ɔkrɔnkrɔn ni Nyame Somafo saa mbrɛ no na dɔm a egu asase yɛfrɛ na Syria no ɛyɛ akamfoɔ saa akamfo ya ne to free hɔ na ɛnɛ ɔmo abɛtena asase yɛfrɛ ne Ghana so yi ɛte sɛ na ɔkyerɛkyerɛ ɔman miɛnsa ne mu a ɛbɛyɛ Israel Saudi Arabia ɛna Ghana ɔsesɛ na abɔsɔ ni Nyankopɔn kan ɛsɛ ɔde ne som ɛbɛgyina ɔman miɛnsa ne mu nti ne hyehyɛ mu no wasoma Moses ɛma nɔsom na nwoma ɛna ɔde brɛ Israelfo saa nso na ɔsom akɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno nso ɔma nɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔma Arabiafo afei ɛna ɛdu ɔman a ne din ne Ghana akanfoɔ anaasɛ Assyriafoɔ no afei na ɛdu yɛ so Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo afei na Nyankopɔn ne som ankasa abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu asomdwe nka ho Amen. Aman ayeye da ne mo nyimpa wo onya ahotoda ni da pir abosonsom sada abosonsom nti ena Yankopɔn we yina ye efi ɔman no do ɔman no ontum yeye gisi Yankopɔn ka so yina na de ye na abra aka mpanyefo wodu Ghana han wada abosom wada bay onye akwamosom echi na abroposo wada insansom na so wada beka ho anon po de na nja akwam no po ye osana ho de wada da impa we ho da Nyame na wo som no
Let's see the Kamup was all the bar. Demo or Somafo a Bassina, Yawoh, smile, Yakupon, onion to Crocro, or Maimu. Let them see. A man with them come on. Assassin to Punina, Babret. Say Yakupon, another, or boy in Pana walk by. Now, when Yahoto, that's with you. Son éminence Somafo Yawoh continue de nous révéler ce que nous ne savons pas. Il nous dit que la nation dont nous y sommes et le peuple souffrent. Oui, car tout cela, ça vient de ces mauvais esprits. Il nous dit, dans le passé, nos aïeux, les Akans, lorsqu'ils sont venus sur cette terre, ils sont venus avec des idoles. Et c'est qui nous parle du fétichisme. Et après cela, il y a les Blancs aussi qui ont envoyé le christianisme. Et après cela, il y a nos frères aussi qui ont envoyé l'islam. Il nous dit cette nation, tout ce que nous faisons n'est que les idolâtries. Nous adorons les idoles, car cela ne vient pas de l'Éternel. Raison pour laquelle le Ghana souffre, la nation, car une nation donc, on n'adore pas l'Éternel, ce n'est que la souffrance, car c'est les démons qui dominent. Alors nous allons souffrir tout le temps, parce que nous n'adorons pas Dieu, car les trois religions, donc on a cité, il y a les féticheurs, et aussi il y a, comment on appelle la doctrine, donc les chrétiens disent chrétien, le christianisme, et aussi l'islam. Présentement au Ghana, ce n'est que les idoles, l'idolâtrie que nous faisons. Captain Bra, if I were my mobile. There, what one way you can send some like a Muslim one town that. Oh, baby, yellow baby. I want to be emotional, celebrate all people more that. Or since I warrior in a young couple of children. I shall look at I don't know yet. No, never be other than the jail for bra. And can push what was it, what the Wabba say, what the liar, or the seminar, the dog come home, or the credo. That's what my mother Manjan Cobama bra. And say, I want to pay my cap on him. And it's a black one goes to the mother. The yan also a man who once I am came, Papa. Oh, my gonna be a year. Just a minute, now with Jar, and proper jazz I warrior, against the foot that was jazz I warrior. And in support what with your animal crab. Son éminence Somafo Yawoh continue de nous enseigner. Il nous dit que nous allons toujours souffrir, à moins que on abandonne. Car si on n'abandonne pas ces religions, l'islam et aussi le christianisme, on va toujours souffrir. Car il nous dit que il y a des personnes, donc on appelle les pasteurs. Ces pasteurs, ils utilisent les huiles d'onction. Ils utilisent aussi des poudres. Ils utilisent certaines choses qu'ils donnent aux gens pour pouvoir les aider. Et aussi, lorsque tu vas en islam, ce que les Ghanéens appellent malam, les francophones disent les marabouts. Il y a des marabouts qui sont en islam. Lorsque tu vas les concerter et que tu dis que ça ne va pas chez toi, ils vont te donner certains talismans, ils vont te donner certaines eaux pour te dire il faut utiliser pour que tu puisses évoluer. Il y a les féticheurs aussi qui utilisent aussi des poudres et autres. Et il nous dit toutes ces personnes-là, tout ce qu'il nous donne n'est pas la voie de l'Éternel. Et il nous dit aussi que c'est avec ces choses-là qu'on adore. Alors l'Éternel, puisqu'il n'aime pas toutes ces choses, nous sommes dans les idolâtries et aussi on souffre. Raison pour laquelle il nous dit que tant qu'on ne quitte pas dans nos églises, tant qu'on ne quitte pas dans nos mosquées pour venir se mettre dans la religion de l'Éternel qui est arrivé pour adorer Dieu, nous ne pourrons pas avoir la paix. Le peuple de cette nation ne pourra pas avoir la paix. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo agusa odi Nyankopɔn nsɛm edi mayen na ɔkyerɛ nse Ghana ye Nyankopɔn ni man na so senti a Nyankopɔn eyi n'ani afri Ghana so na Ghana fo ekɔ ɔhaw ne atete mu no na wɔda ne didi akyerɛ ye no
Osimra ye nananom afri titiwiase eba oman anasa asase e friend Ghana so yi omude akomsum ena ebeduru ye omude abusonsum ena ebeduru oman ne mu na saa abusonsum yi e ya ade anyankopɔn nkyere enti ena nyankopɔn yi nani efri oman so yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so saa akomsum ye nananom de ba ye no anyankopɔn yi nani free ye so no eno wo ho na Kristosum nso beka ho eno akire ena kremosum ba ye kremosum e ba ye nso ye de ye utina mu a udi nro di ball bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se sa osum ye nu ye ba ye Kristosum ni kremosum impo anke ye nananom de amudi ba ye omunim se ye akomsum impo nke ye ni nyina ya bosonsom krona osis weiti ena nyankopɔn ayi nani efri oman Ghana so weiti no man mu nipa ye nwenwe ye ha efri se nyankopɔn ayi nani efri ye so enti ohaw ena ye kom weiti ni ye di nkomo bebre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya se ansa na ye hu beto ye no eno ena wo ka a kire ye no osi de ye nimu no eno ena wo kire ye se ye di ekire akwa abosomsofo gigi niama edi hihye ye ho ye kwa asofo omuma ye nsuo omuma ye nku omuma ye oil ni nyina no ye gigi di hye ye ho ye kokremofo no ho a omo ye from malam wo mu a omu edi omudi sunsunfi edi ye adwuma mankrofo ema omu krado ma omu bansere to omasi ni kawa ni mu niama ye gigi nyina no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ni nyina ka ho ena ye ko hawo no mu na se ye pese oman ga na ye sumuju ye ndia gise ye yi sa niama nyina to nchen ni ye ge akire di ansana ye ho atoye enti aman ayeye meze esumu na mrebo imam po Ghana imam po na onya asopo imam po ahwana wozi da mejumezi na nyim mama oman ankoyi osala yankopɔ na chwaden hwana wozi anyim ma nyimpa wo man mu waye obiara nti bebiara asome ya sopo eba mabo me ya mara ba mabo wa no obiara nkwa nche nyimpa no wo ho boto ho na homa no wa gina yim de da ye pi yankopɔn wo bra na onye no korokora nti da mu Ghana ha asop no nyima amfon ahwa wa se o man korokora. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi continue de nous parler. Il nous dit que lui, il blâme ses imams et ses pasteurs. Et il nous dit, il blâme ses imams et ses pasteurs car ce sont eux qui sont devant de tout ce que nous faisons. Lorsque les personnes y vont pour aller chercher de l'aide, ce sont ces pasteurs et ces imams qui leur donnent souvent des talismans, des huiles d'onction, de l'eau et certaines choses pour pouvoir les aider. Et il nous dit aussi que ces choses qu'on nous donne, c'est la voie, donc on se détourne de l'Éternel. Alors, raison pour laquelle il nous dit que eux, ils sont à la base de nos souffrances et nos problèmes. Car c'est eux qui nous introduisent sur ces genres de voies. C'est eux qui sont nos dévanciers. Alors lui, il les blâme car ils sont à la base. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ohawa eda ye Ghana man so yi nipa wo man mu wo ha eda so yi nyina no ɔsɛ no de subo no bɛbɔ asɔfo ni amalamfo ɔmo from ho imamfo ɔmo di kremosum n'anim a ɔmo chichiri niama edima dɔm no ɔsɛ ɔmo na ɔno ɔde n'ani esi ɔmo so sense ɔmo no ɔmo di ɔhaw nyina ebreti mamufo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ne nti a wɔka sa ne se sanka obia nkɔgyina hɔ se me yesunsumni me yesofo uba me yesunsum ade ade amawo me imam me malam uba me yesunsum ade ade amawo obi se ni ho a ankatimamufo nso ntu saa na mo no enkonkogi saa sunsum yi moa ema omo beko hawa omo ekomu yi enti se omo etu saa na mo no esan se omo ankasa nim se sunsum dwuma omo yema nkrofo omo wo man ne mu no emfiri nyankopon nanso omo agina mu se nyankopon ade na omo ye enunti dom bebre na etu agu omo so ama se odom na omo ko ha omo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so wenti no de subo ni nyina ede bo amalamfo ni imamfo ni asofo a omo go oman mu a omo dia ne se ye yesunsum ade omo nim se mfiri Nyame nanso omo ye emadom a ewo oman mu wei ene ma haw egu yesu to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so haw nyina bae esansa asofo ni amalamfo ni imamfo omo di anim edinsifo ni akonfo ennim sense de omo ye na mfiri Nyame so na ada asemuti omo gu so omo ye maye enti da mejumezi ye Ghana ha ko Africa baby akwa ebo hu bi ho Africa baby akwa ebo hu sunsun po ho
wiase mmepi kwabo hu susu fo ho na yaga na hako apesa man nyina wiase nyina da enti wiase nyina le bre ogru wo bre papa de bia wiase tsa asampo ne nso yi wo ha no ja to ha na frama yadam na oro mbadda kapma bra oman wiase bo hu yakopon na chi. Son éminence en Somafo continue. Il nous dit que toutes ces œuvres qu'il se passe, tout ce que ces personnes nous orientent et que nous faisons, ce n'est pas le Ghana seulement, que c'est partout dans le monde entier. Ces personnes et les traditions et ce qu'ils nous montrent, la voie donc ils nous montrent, sont à la base de nos souffrances. Et il nous dit que ces pasteurs, ces féticheurs, ces marabouts, toutes ces personnes-là, ils sont partout dans le monde entier. Raison pour laquelle nous souffrons et nous allons continuer à souffrir car la voie donc ils sont dessus, les traditions et ce qu'ils font ne vient pas de l'Éternel. Alors tant que on ne se met pas à chercher la voie de l'Éternel et adorer l'Éternel, nous allons continuer à souffrir partout dans le monde entier. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so no si saa sunsum mu nneɛma yi anaasɛ bosomdi a yɛyɛ ɔkan anya Ghana nkwa ne yɛbɛhu no na aman bebree enso ukɔ a wobɛhu saa dwumadie wɔ hɔ sɛ asonsomfoɔ wɔ hɔ a ɔmodi sunsum dwuma ɛde ma timamufoɔ ti wei na ma ɔhaw egu yɛ so ɔsi wei na ma da bia da yɛ ti asɛm foforɔ nti ɛnyɛ sɛ Ghana nkwa ɛna ɔhaw gu yɛ so aman bebree na ɔhaw gu yɛ so tosida bia yɛ ti asɛm foforɔ obɛti ne yɛ si nsuo ayiri wɔ ha ekum nkrɔfoɔ bebree ɛgya tɔ hanom ahye nkrɔfoɔ bebree sei esi na nipa bebree wu ɔsi ne nyinaa efiri saa sunsum nneɛma yɛdi yɛn ho edi ekyire enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nyɛ Ghana nkwa ne yɛkɔ saa ti bia ti sɛ mu na mmom aman bebree na ɔmo de ɔmo ho adi ade ti sɛ mu. Bayan hwɛ Barnabas 96 asomdwe nka ho. Amen. Obiara nyɛ n'adwene yie na ɔmfi dɛm tebea na wɔwɔ mu no ho sana sa wo se ne mfi dɛm tebea no mu na hɔ na ɛbɛtena da bɛbrɛ wɔ asase do adakabe mu mpanse bohu bi na asɛm wɔda so wɔde kɔ akɔto gye kɛse no mu biribia yɛ hɔ da meyɛ kristian yi meyɛ krama yi mate Ghana ha mewɔ ma Yahaman onye hɔ koraa onye hɔ Osera 2014 na kasa bre ndede kan kramapu na kristian kunya bom na wonsum emi yakopon na oman Ghana oyi pa kusin pon wa magnetum da obra osum na obra so na wom ebe ya na so mara pira ahemanan ya wode. Papa nous dit tant qu'on se repentit pas et qu'on quitte pas dans ces adorations, nous allons souffrir car il nous dit, toutes ces logiques ne viennent pas de l'Éternel. Alors repentez-vous et quittez dans vos églises et quittez dans vos mosquées. Car c'est en 2014 qu'il a reçu la voix venant de l'Éternel. Il dit, il est temps, unis tout le monde et que tout le monde m'adore ensemble. Et il nous dit, la voix de l'Éternel est arrivée et la religion de l'Éternel est arrivée. Alors si vous ne quittez pas dans vos adorations, et ces choses que vous adorez pour venir dans l'adoration de Dieu, vous allez toujours souffrir. Et lorsque vous mourrez dans le séjour des morts, vous allez souffrir. Et lorsque le royaume des cieux aussi, le temps de jugement arrivera, vous allez aller en enfer. Car vos églises et vos, comme on appelle mosquées au niveau de Ghana, ici, vous allez adorer, vous allez beau servir, mais vous n'irez pas dans le royaume des cieux, mais c'est dans l'enfer. Et vous allez souffrir aussi dans le séjour des morts si vous ne quittez pas dans ces logiques et dans ces adorations pour vous mettre dans l'adoration de Dieu. Yesu kansa mi wɔ ha ɔyɛ nkwam sɛ dwumadɔrɔ koro nyinaa yɛ nkwam sɛ o yɛ afi ɛna nyimpa bɛgye ho kyim ɔyɛ nyima a ɛhom nyim sɛ mo wɔgye ho kyim no ɔyɛ nkwam sɛ. The Gospel of Barnabas, page 96. Jesus answered, as God lived, as God lived, in whose presence my soul stands, I am not the Messiah whom all the tribes of the earth expect. And I'm quite sure what I am going to was my Messiah. Oh no, what should you see now? Do once a year. In promise, you say, very young, Mamma, to ask more to come here.
Even as God promised to our father Abraham, saying, in thy seed will I bless all the tribes of the earth. Han Israel for no one more question there. You don't know who there, you put out walking as of own with Abraham as simple. Or said Abraham, Yakupa can't tell what's the pum. Nobody say you are there, my man. That's all the years or Abraham nothing. Now can I hear me not about my last man, not a important. Or don't put Abraham as simple. That's a way. But when God shall take me away from the world, Satan will raise again this accursed by making the empires believe that I am God and Son of God. Whence my words and my doctrine shall be contaminated, in so much that scarce shall there remain 30 faithful ones. Whereupon God will have mercy upon the world. And will send his messenger, for whom he had made all things. Then be a couple of my gun about Sanda or May or Caname by San Home. Now, in the sense, even see many power women are warrior and see men in Sepoya, men come up warrior, make us a warrior and see. So, by the year, if you die, not try some, or don't be on my mobile. Instead of watch one snap number. Who shall come from the south? Oh, yeah. Son éminence, Somafo continue de nous révéler. Ils ont médité dans le livre de Barnabas, le 96. Et là, c'est la prophétie dont Jésus avait eu à parler. Il nous dit la prophétie, c'est ce qui doit venir, qui n'est pas encore arrivé. Mais présentement, c'est ce que nous sommes en train de voir, car il a été donné en prophétie. Jésus même a dit. Il a dit dans le dernier temps, lorsque l'Éternel m'enlèvera, le diable utilisera cela et dira que Jésus est Dieu. Et encore, ils diront que Jésus est le Fils de Dieu. Et son éminence Somafo nous dit que lorsque on continue à dire que Jésus est Dieu, quand c'est comme ça, l'Éternel se met en colère. Et il a été dit que dans les derniers temps, par la miséricorde de Dieu, il enverra celui-là même qui est le Masaïa. Lorsqu'on dit Masaïa en francophone, on dit Messie. Celui-là même qui viendra sauver l'humanité. Car il nous dit, lorsqu'on dit que Jésus est roi, Jésus est Dieu, c'est la colère de l'Éternel que nous soulevons. Raison pour laquelle il nous dit que au niveau de Ghana, c'est les pasteurs, ces féticheurs, et qui sont à la base de nos souffrances. Car quand tu vas dans nos églises, quand tu vas dans les mosquées, ce qu'ils nous enseignent n'est pas vérité. Et lorsqu'ils utilisent la Trinité et qu'ils disent que Jésus est Dieu, ça soulève la colère de l'Éternel. Raison pour laquelle nous souffrons. Mais car l'Éternel, dans son amour, il a dit qu'il enverra celui qui est le Messie et il nous sauvera. Alors, la religion de l'Éternel est arrivée. Toute personne qui veut avoir la paix, le salut, la santé, que cette personne se mette dans l'adoration qui vient d'arriver. Car c'est la voie qui mène à l'Éternel. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo agusɔde nkyerɛkyerɛ no ɛde ɛma yɛn na ɔkyerɛ nsɛ sɛ na ɔma yɛte aseɛ no ɔse Ghana deɛ yɛkɔ mu yi nyinaa anaasɛ wiase deɛ yɛkɔ mu wɔ mmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho ɛde sunsum boa akyi no ɛno ɛna sunsumfi aguso a ɔmo ɛha yɛn na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔdi kan bɔ so sɛ ɔde subɔ no nyinaa bɛbɔ imamfoɔ ne asɔfoɔ ne adinsifoɔ ne akɔmfoɔ sɛ ɔmo ɛna ɔmo ɛboa nipa wɔ sunsum afa nti nipa nso ɛdi akyire ma yɛn nyinaa yɛkɔ ɔha wei mu na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nkyerɛkyerɛ ɔde ma yɛn ɛda na di sɛ obiara ni hɔ a ɔka sɛ wɔ som Nyame ɛwɔ Kristo sum mu anaasɛ kremosum mu a ɔdi ndro di bɔ ne bra a ɔbɛnya ahima mu akɔ ɔsi ɛnsi baabiara da wei ne nyina so a ɔgyina so di kyerɛ sɛ kwan bie ni hɔ sɛ obi ɛwɔ Kristo sum mu a ɔbɛka sɛ mi deɛ mɛnya ahima mu akɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔbisa sɛ ahima no ɛyɛ deɛ anaa na ɔbɛka sɛ mi deɛ mɛyɛ no mɛyɛ na mmom mɛnya ahima Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nsi
na de kyerɛkyerɛ yɛ nyinaa no ɔse ne nyinaa ɛyɛ nkɔmhyɛ a ɛwɔ hɔ na emom yɛ nimdeɛ na enru hɔ enti ɛna yɛ guso a yɛyɛ deɛ yɛyɛ a ɛde ɔhaw ɛbrɛ yɛ a yɛnhu ɛngyae no ɔmo akenkanfo no kenkan nsɛm no ɛwɔ Barnabas nwoma no mu ɔkenkan ma yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛ Yesu ka nsɛm yi bere a wɔbaayɛ na Ɔkrɔnkrɔn no Nyame Somafo sɛ yɛ kɔmhyɛ ne yɛnim ɛyɛ bonsam ne nnwumadi a wɔahyehyɛ sɛ ɔde bɛba abɛgu adasama so yɛadwen ɛnru hɔ ɛno ɛna ɔkenkanfo no kenkan no sɛ Barnabas nwoma no mu no Yesu kan sɛ ɛwɔ mu sɛ Nyankopɔn hyɛ ɛbɔ sɛ ɔbɛma sumani no aba nanso ɛnyɛ ɔno a ɔse Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ ɔbɛma sumani bi aba asase so nanso ɛnyɛ ɔno a Ɔkrɔnkrɔn no Nyame Somafo sɛ saa nimdeɛ yi sanka Israelfoɔ ɔmunya mesum nimdeɛ a ɛwɔ ɔmo nsɛm no kɔ anim a anka ɔmbɛnya nteaseɛ sɛ sɛnea Yesu ka yɛn na kyerɛ sɛ osumani a ɔbɛba no ɛmfiri Abraham n'asefoɔ mu ɛna ɛbɛba nti ka ɔmbɛhu sɛ ɛmfiri ɔmo Israelfoɔ no mu ɛna ɛbɛba na ade nti na ɔse sumani bɛba Yesu ka yɛ wɔ nwoma a kenkan ma yɛ wɔ Barnabas kuma no mu sɛ ɔno Yesu firi asase so a bonsam bɛpagya ne mu na deɛ ɔbɛyɛ adasama ne sɛ ɔde adwene a ewu gyidi a ɛnyɛ adwuma ɛba abɛhyɛ adasama mu sɛ ɔno Yesu ɔyɛ Nyankopɔn saa nso na ɔyɛ Nyankopɔn ne ba ɔse mbere a nipa ɛɛka ne sei no na Nyankopɔn ne bu efu asase no na Nyankopɔn ne bu efu nipa ɛwɔ mu Ɔkrɔnkrɔn no Nyame Somafo sɛ ɛno ne yɛgu so a yɛhu no nnɛ yi Ɔkrɔnkrɔn no Nyame Somafo sɛ saa dwumadie no ti na ɛnɛ Nyankopɔn ne bufuo ɛwɔ asase so a wayi n'ani wada n'ani ɛma nipa ɛwɔ asase so Ɔkrɔnkrɔn no Nyame Somafo sɛ n'asɛm kɔ no ɔse ɛyɛ Nyankopɔn n'ahumɔborɔ nti ɛna ɛnɛ ɔma sumani n'aba na nka Nyankopɔn ɛnyɛ ahumɔborɔ a nka sɛnea wayi n'ani afiri adasama so wɔ asase so nka bebia no a yɛbɛyɛ ama na yɛbɛbrɛ yie na Yesu ka wɔ kyerɛsɛm na ɔka yɛ no sɛ bere a nipa ɛɛka sɛ ɔno Yesu no ɔyɛ Nyankopɔn saa so na ɔyɛ Nyankopɔn ne ba a Nyankopɔn na ebu befu asase no so no ɛno mu na Nyankopɔn ɔbɛnya ahumɔborɔ ama asase no na wasoma ne sumani no aba asase so sɛ saa sumani no ɛnam ne so na ɔbɔ deɛ ɔbɔ yɛ nyinaa kyɛkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ahumɔborɔ nti ɛna Nyankopɔn asoma ne sumani a ɔno ɛnɛ ɔda ne sumasɛm di ɛde ama yɛn ama wɔbɛpie yɛn ntɛm to kɔkɔ ne Nyame Somafo yɛn ni saa nsɛm yi so deɛ na ɔhaw ne amanneɛ no ɛmfiri yɛ so da na ahumɔbɔ na aban adze a ogyina do ɔno Nyankopɔn no soma ɔde bɔdwiri wiase na ɔsom yi ni asomdwee ntontom som Bamkura 4060 dɛm ɔsom no bɔdwiri wiase nkwa bɔgya ala sɛmɛ nyinaa nkwa de kura na pɔde wɔaka no dendenne koraa dɛm ɔsom yi ma wɔabɔ kɔ nyinara Nyankopɔn ɔgye ntom o aka yi kakra wɔ Israel po ɔsom Arabia po ɔsom asa wiase obiara nsom Nyankopɔn o wɔaka nyinaa da wɔyɛ nyinaa yɛ abosonsom Nyankopɔn de no som aba eyi na ehumɔbɔ a ɔde bɔ hu adasamba nsa ampin na ankɔ dɛm ehumɔbɔ no mu bia na ɔde wɔn anwo mpa ankyɛwye kɔ Quran chapter 40 verse number 60. Your Lord has said, call on me and I will hear you. Those that disdain my service shall enter hell disgraced. Asumra ka ho asam ɔte prɛmi ntontom smɔne prɛmi na majodo prɛmi na metsewu ne chasa da sa prɔne Nyankopɔn na azɔ na homa prɔne no ɔbɛyamo sesera ntontom sumi na abe ɛna ɔreka ro impe bɛse ne wɔtwe ho afi da badwumadin hɔ onya ahemra mo ko wada chance moda eyi na ɔrecho mpete da mmiri enkremosum a ɔyɛ adwuma ɔyɛ dɔwa Arabia Israel po ɔsom a ɔyɛ adwuma Nyame bɛgya atom ɔyɛ da ɔwɔ Israel maaka nyimpa nka nyinaa ɔbɛrɛ ntuma nwura ntontom som no iya ahemra mo ko wada chance moda Son Éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo continue de nous parler et il nous dit que l'Éternel, par sa miséricorde, a choisi d'envoyer sa religion pour pouvoir sauver le peuple de sa nation. Et il nous dit que la religion donc l'Éternel a envoyée, c'est la religion à son Dieu. Et cette religion, toute personne qui s'y mettra aura le royaume des cieux et aura la paix.
Papa continue de nous dire que tout ce que nous subissons, nos souffrances, tout cela, c'est nos dévanciers qu'ils blâment. Et encore, il nous dit que dans cette vie, il y a 2 religions donc l'Éternel approuve. Et ces 2 religions, c'est au niveau d'Israël, le judaïsme, et aussi, quand il va en Arabie Saoudite, aussi l'islam. Il nous dit présentement, l'islam, au niveau de Ghana, toute personne qui musulmane et toute personne qui dit qu'il est chrétien n'aura pas le royaume des cieux. Car c'est ceux qui sont en Arabie Saoudite, les Arabes, qui vont musulmans et qui auront le royaume des cieux. Et aussi ceux qui sont en Israël, les habitants.
Akana mana ona ya Rabbi yarema demu atemo wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abaze na burano oyano parafo ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abaze na burano oyano parafo akana ona ya Rabbi yarema demu atemo wada akana mana ona ya Rabbi yarema demu atemo wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abazenye na urano oyano parafo anam ya Rabbi yerenko jemu atembu wada akana man anam ya Rabbi yerenko jemu atembu wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano oyano parafo ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano oyano parafo akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano oyano parafo ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano oyano parafo akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano oyano parafo akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada akana man aname ya Rabbi yarenko jemu atemu wada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso nyame oyano parafo abaso nyame oyano parafo abatenye na hurano
Oyo no kwarfuate. Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Abasonyame. Oyo no kwarfuate. Abasonyame. Oyo no kwarfuate. Abate yina hurano. Oyo no kwarfuate. Rabbi yakase. Oyakase ampa. Rabbi yakase. Oyakase ampa. Yabesre yamfidie ni yedi ejuma ntimo amuhwe TV no yamfidie no atochima kakra na technical directors omu ye yama fidie ni asaba enti mudi beche yesre sene Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya odi ni nkyerɛkyerɛ edi maye no omayeti asiese Omaiga na de ye komu nyina no esanse ye hu Nyankopɔn ne sum emfa ye hu bedimonti ne ye bre ne saa Oma ye kinkan Barnabas ngoma ne de maye kyerɛ ye se saa nsami a esi ne nedei Yesu ahye hu kom dadada na esanse o kan se Nyankopɔn be hu adasama mobonti ehumobro ne nti na ama sesia wasoma ne sumani abai Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ehumobro no ni titra wo mu ne se Nyankopɔn asoma no mode ne sum a ne din ni asundwe tontonsum de aba asase so a epie wo man Ghana mu enti se wo pese sa ahumobro yi ebi enka wudi a Jisa wudi uhu berasu nje tuntonsuma ya Nyankopɔn ne suma Nyankopɔn di asuma onu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya na odi asani asase so yi jisa wudi uhu berem ansa na ehumobro yi ebi asonso na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ekire ya mu na o kire se saa na nsam ne ti ehumobro ya ka ho asam ya Nyankopɔn ne suma odi abai Quran kan sam no Omo kinkanfo no kinkan sem no edimaye ewa Quran chapter 40 verse number 60 kira yen say Nyankopɔn si yemfra no no begi yenso na saa osuma ebeba ye befra Nyankopɔn na wagi yenso no anase ebebo ne din na wagi yenso no obi biara obetwe ne ho afri ho obeka so no de onkodi saa osum na echi no saa nipa no ode ne betu gem woda cha temoada Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Quran ne si supi sa obi biara onfa ne hu mbera osum ya odi asani asase so ya Nyankopɔn de asuma na ne din ni asundwe tontonsum yi onfa ho ambera mu a na chese baabi a wo bia no bonsam gya na obekwa se Quran no so edi hu adase sa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyankopɔn hu mbobro de aba no eno ne ne sum yi upese ohutɔ upese odi ye upese otena asase so ahutɔ ne asumdwe mu na daachi usan wo enidaso se obenya ahima mu akode a jisa odi hu bera asumdwe tontonsuma no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo odi asani asase so yi enti yada hu besi ha impe biara a na nkasa da me wakan apiro nya ahima no jisa ba asumdwe tonton so yi mu ana da wo wiase nyina ya nkontompo Yankopɔn yi mo hwe enti da makan empo Israel na yi Arabia po osompo da membri Yankopɔn odama ara ponko na Israel ponko wiase nyina entontom so no Yankopɔn obaja atum empe bi obaye bi enti okwa won kan kyerɛ mo nkrɔpon ma wa ban omobɔden ye wantena na won sei abra Yankopɔn ka dem me wiade sa wo so ko wiada na wa kyerɛ ono kan Yankopɔn no ɔro bo ankasa ho ban o sa ko wiada na wo so mu a atesi na ebe hyen wa bo enti ɔro bo ho ban ama akwa ankapa da mo so me ya ben kuti na so ma wo ma epiapo me tin ya benya aha bia da na piro be twu do na mi amaka chon hwa ya be ya cho ayoro pupi wozi oyima ha enkwesi na wade bai obi ayi wa be osmo moto nka na ba be da bi na ebro mine na wati mi brasa asa na wati di enti obiara oye no ho na pa na ho mo jon Yankopɔn no sumon na dankasa onya hoto opa ma odankasa na asopo edamasi. Excusez-nous, nous avons eu de panne technique et son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo continue. Nous avons médité dans le livre du Coran, le 40, verset 60. Et là-bas, la parole qui est fut lue, l'Éternel nous dit de l'appeler lui et de l'adorer lui l'Éternel et de lui demander tout ce que nous désirons et qu'il fera cela pour nous.
Alors son éminence Somafo nous dit que Dieu, par sa miséricorde, comment faire pour sauver son peuple, envoyer l'adoration qui est la troisième religion. Et le nom de l'adoration c'est Asomdwe Nkambom Ntuntumsum, ce qui veut dire la paix et aussi l'union et aussi la louange. Il nous dit de te mettre dans cette adoration pour pouvoir avoir la paix. Car ce qu'on était dedans avant, toutes ces voix ne viennent pas de Dieu, alors l'Éternel n'approuve pas. Mais c'est maintenant que l'Éternel a envoyé sa religion. Alors, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo nous dit, lorsque Dieu nous donne dans la loi que ne volez pas, si tu as désobéi cette loi et que tu allais voler, si l'on t'attrape, ils vont te maltraiter, tout ce que tu vas subir, Dieu lui ne subira pas ceci aussi. Mais c'est toi seul qui vas ressentir, raison pour laquelle il te dit, présentement l'adoration de l'Éternel est arrivée. Alors toute personne qui veut avoir la paix, la santé, et toute personne qui veut mieux vivre, et lorsque tu mourras aussi avoir le royaume des cieux, il faille que tu te mettes dans l'adoration à Somdwe Nkambomsum. Et il nous dit que lorsque tu es dans cette religion, tu as la santé, tu as la paix. Et lorsque tu mourras aussi, tu auras le royaume des cieux. Alors toi et ta famille, toi qui es là, tu n'es pas perdu, mais mets-toi dans cette adoration, car par ailleurs, tu étais dans la souffrance, la maladie. Mais présentement, Dieu a envoyé sa religion pour pouvoir te sauver. Toi et ta famille, mettez-vous dans cette religion pour pouvoir avoir la santé, la paix, et tout ce que tu vis va partir. Et lorsque tu mourras aussi, tu auras le royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ ɔde yɛn bɛsi ya nansa nano ka kyerɛ sɛ na wadi kan aka no sɛ yɛpɛ ahotɔ yɛpɛ asomdwe yɛpɛ sɛ yɛbɔ bra ne nsi yɛyie na da biara da yɛwɔ apɔmuden deɛ a gye sɛ yɛde yɛho bɛwura Nyankopɔn ne som a ɔde abaa ne din ne asomdwe ntontonsom yɛgye kyerɛ yɛde yɛho bɛwura mu ansa na yɛbiribia a yɛyɛ na asase so ɛbɛkɔ yie ɛde ama yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ na sɛ ne Nyankopɔn ne nhyehyɛe te no waka kyerɛ nipa sɛ ma yankɔwiadeɛ ɔsɛ wokɔwiadeɛ a sɛ ne Nyankopɔn kan no ma nkɔwiadeɛ no ɔde bɔ wankasa wo nipa no ho ban na wokɔwiadeɛ a titi a wobɛfa mu no wankasa na ɔde w'ani bɛhu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ sɛ yɛyɛ nipa yɛte ase yɛpɛ sɛ yɛnyɛ asomdwe yɛnyɛ ahotɔ na biribia yɛbɛyɛ bia ɛnsi yɛyie na afei nso yɛwu a yɛnyɛ ahema mu nkɔdeɛ agye sɛ yɛde yɛhu bɛwura asomdwe tontonsom no mu na ɔbɛtena ase nnɛ wɔ kurodeɛ yi mu din a ɔkyerɛkyerɛ yɛ nyinaa no obi biara ɔbaayɛ obiara wɔ ha wɔ ɔde baayɛ wei se me te wei se me nan wei se me ha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so obiara ni wɔ ɔbaayɛ ɔse mate wo nka sɛ Nyame somani a woka Nyame ne nsɛm a ɛno nti na maba wo nkyɛn obi biara de ɔhaw na ɛbaayɛ enti asase bɛn ne yɛte so yi ɔman bɛn ne ɛwɔ mu a ɔhaw ne amanneɛ na ɛgu adasama ne so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ pɛ sɛ yɛyi yɛn ho firi saa ɔhaw wei nyinaa mu a yɛmfa yɛn ho bɛwura asomdwe tontonsom ne mu saa nso na ɔde nsɛm yi ma yɛn yɛyɛ afoforɔ ɛwɔ ha ne sɛ yɛtie nsɛm yi yɛnyere yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho wura ɔsom no mu ne yɛkɔ nso a yɛnkɔ ka nkyerɛ yɛn nuanom ne yɛn dɔfo no wɔ mo wɔ fie sɛ Nyame ne som no na aba yɛ ɔsom a ɛma ahotɔ ne asomdwe ne apɔmuden abere ne abere nyinaa na afei nso wɔ anidasoɔ sɛ wu a wobɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuɔ da. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ deɛ ɛbɛsi na yɛde ne nyinaa bɛkɔ borɔfo kasa mu tiɛwa. Yes, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo giving the teaching today explain to us that the problem that is befalling the people in the nation in the other part of the world in this end of days, he put the blame on the so-called spiritual people in the nation, tempt them to be the pastors, the malams, the fetish in the nation. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, they are the cause of the problem and the predicament of the people living in the nation, because if they have not opted out by themselves that they are giving spiritual help and spiritual assistance, no human will go to them for help, of which that will come and be a burden on the person. That will come and be a problem to the person. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said this would have not happened. But because they have come out to say that they are helping people spiritually, it is for this reason that people also go to them and they receive the talisman, the oil, the froda water, the pomades, and all the things they give to us, the rings and the rest. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, all of these are problems that the evil powers give unto the people. He mentioned that the nation Ghana,
God have chosen this nation to be part of his appointed nation. But our ancestors came into the nation with idol worship. Later, Christianity also followed. Then there came Islamic tradition, which also came into our nation. And all of these are practicing idol worship in one way or the other. And that is the reason the Most High God ignored the nation and have turned his eye upon and turned his focus upon of the nation. He explained that with this, there are prophecies that are meant to let this happen in this end of days. He allowed that to be read to us in the book of Barnabas, page 96, of which explained that during the time of Yeshua, whom we call Jesus the Christ, he was asked that it is said in their books, in their Israelites' books, that God is going to send them a messenger who will come to save the entire world or come to reveal what God wills to them, of which Yeshua, whom we call Jesus Christ, replied by telling them that it is there, though, that the Most High God have promised their ancestor Abraham, but yet it is on him. So the people of Israel have the knowledge of God, the depth knowledge of God. They would have understood that as Yeshua Jesus Christ said that he's not the one, they would have get to know that that messenger will not come among them. He told them that that messenger will come at the time that him, Yeshua Jesus Christ, depart the earth. It is there that the devil will rise again in his strength and will begin to deceive humanity with an adulterated belief that him, Yeshua Jesus Christ, is God, and at the same time he is Son of God. Is that as humanity proclaim this, there and then God's wrath will be upon the earth, and that God again will have mercy upon the earth and send that messenger whom he will send unto the earth, and through that messenger he has made all that he has made. Ɔkrɔnkrɔnyi said, it is that period in which we are now. And so as he has mentioned, the mercies of God have done on the nation Ghana, and that God have sent him with a true religion or a true way of life of the Most High God. He said the mercies that the God have given to the nation Ghana is the religion that he has descended onto the earth. And so at this time, anyone who would like to receive the mercies of the Most High God, you have to stop whatever form of worship you belong to and come into the true religion or the true way of life of the Most High God, called Asumje and Tutusum. It is only this that will grant you a good health all the time and also allow you to attain salvation on the day of judgment. He mentioned that the Quran also emphasized on this, and that was read to us in Quran chapter 40, verse number 60. Which mentioned that anyone who disdains the service of calling upon the name of the Most High, of which Ɔkrɔnkrɔnyi said to call upon the name of the Most High, is the religion that have come now called Asumje Tuntusum. And so Quran mentioned that anyone who will move away from that, it is you who will go into hellfire on the day of judgment. Therefore, as Quran emphasized, it means that this is the mercy of the Most High God upon the earth in this end of days, and that all humanity ought to come into it. Ɔkrɔnkrɔnyi said that now that he has visited this town, many who have come to him, none came to say that I have heard about you as a messenger of God and I'm coming to join you or follow you. That is all it. Anyone who came with a problem. And so this should tell us that each and every individual is having one problem or the other. And that's what nation are we living in, what land are we living in this end of this. That problem and calamities are befalling people all the time. Said, now that this message have come to us, we as human living in this end of days supposed to turn our ways and come unto the true path of the Most High God in this true religion called Asumje Tutusum. This is the only religion that grants us good health, grants us peace and comfort whilst living, and then also have the salvation issues for us that on the day of judgment we shall attain the kingdom of God. Thank you. Happy Wednesday. I said in the very soon. Grandpa and Adrian. Now, when you man, when you mean see, no be too much now. My yes, come on, my yakman. Obi, Olimpa, where Wumpo, or to church in the bar. So when you man, you be a war Olimpa, if you trade a shit in the bar. Or you answer me, was man and better about Oba. Or you answer, I should go by much as you, Papa. Sanda, my grand call Papa. And so what I said, so I been what time wasn't no him there. A shenampo or rocko, maybe. Or you share, maybe better. The obesity. Oh, yeah, 25th now, all the brain that I Yawoh no busy. Or be a mamma dear Baba, shouldn't be. Son Éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo Yawoh, vous rappelle la date de la conférence. Et donc,
nous avons tendance à dire dans notre langue jargon que la convention, c'est le 25 décembre. Alors, il nous charge de vous rappeler, tout un chacun, de faire l'effort de venir à la convention et ou la conférence. Il dit de faire l'effort de venir, car il y a certaines même qui disent que je n'ai pas d'argent pour pouvoir partir. D'autres même, ils oublient que c'est le temps de la conférence. Papa nous dit, chaque 4 mois, il est obligatoire que tu partes à la conférence au niveau de l'automne. Je vous donne les informations, les annonces. Toi qui veux nous suivre sur les réseaux sociaux, si tu vas sur les réseaux sociaux, il faudrait que tu tapes Adjinkwan TV. En français, on dira Adjinkwan TV. Adjinkwan TV, lorsque tu vas sur YouTube et que tu tapes, tu vas voir tout ce que tu veux voir. Et aussi, si tu vas sur Facebook, que tu tapes aussi, tu vas recevoir aussi sur les réseaux sociaux. Et si aussi tu veux regarder sur la chaîne télévisée, il faudrait que tu cherches Adjinkwan TV aussi. Tu vas voir que ça va s'afficher. Tu vas nous prendre en marche et nous suivre. Tu vas faire ce que nous faisons aussi. Et aussi, au cas où tu veux parler à papa, celui-là même qu'on appelle Mazaya, son nom qui est Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo, tu vas appeler sur le 02 77 12 63 08. Si tu es à l'intérieur de Ghana, que tu veux l'appeler, tu mets le code de Ghana qui est le plus 233. Tu supprimes le premier 0 du 02 et tu commences à partir de 2 77 12 63 08. Lorsque tu vas appeler, tu vas voir que papa va décrocher. Il n'y a pas d'intermédiaire. Il va décrocher, il va te parler. Et aussi, si tu veux venir voir papa face à face, lui expliquer tes problèmes, il faut prendre un car. Si tu quittes au niveau de ta Croix-Dit, tu prends un car allant à Accra. Arrivé à Mankessim, tu vas dire à l'apprenti que tu descends à Esochia. Lorsque tu vas descendre à Esochia, tu empruntes un taxi. Tu dis non que tu t'en vas à Ekumfi et Tom Rabi. Ils vont te faire descendre. Si tu quittes aussi au niveau d'Accra, tu prends un ticket de Cape Coast. Tu es dans le car, arrivé à Winnipeg Junction, tu dis au chauffeur que tu vas descendre à Esochia. Lorsque tu descends à Esochia, tu empruntes un taxi. Tu dis non que tu t'en vas à Ekumfi et Tom, tu descends à Rabi. Ils vont te faire venir. Lorsque tu vas descendre, tu vas voir que papa est là. C'est simple. Tu vas voir papa, il va te recevoir, quel que soit ton statut que tu as, que tu sois pauvre, que tu sois riche, si tu viens, papa va te recevoir. Si tu as un fardeau, tu es malade, tu es mourant, ou bien tu as un problème, tu n'arrives pas à enfanter, quel que soit le problème que tu as, un problème spirituel, fais l'effort de venir voir papa, celui-là même qu'on appelle Mazaya, et il va te recevoir, et tu vas voir que tu auras la paix, la santé, et tu mourras aussi. Lorsque tu mourras, tu auras le royaume des cieux. Merci. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya dinka boy ya di ma yense ehyedi eba na ehyedi a eba ya Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ohye ema esumba bia anasa obi a ode ne ho eba bedon Nyankopɔn ne ho mobro de abaye Nyame ne soma ode abaye ni din ne asundwe tonton som ne se ebre bia ye be ya afahye no ese ode ho ehye mu bi na bre bi entisi ye nim fasode e wo mu a nkade biara da afahye ne ba ye nyina ye de hu ba begim Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yenye yenyama ye yentutu yenyama ye se ne be ya obi wo ho obetena se a emre ne so ansa na obeka se emre ne so ye miniska me de ba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ye nim fasode e wo mu a nka owufu da hompo a obeyire hu se obepe no de ahye ba bi no wakɔ ehyedi ne ansa na wabɛhwɛ de se uye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se nti ehyedi a we enim no ebesi wo 25th December bronya busumu no na toso 25th December na afashion ehya enti yenyina yemfa wenye yaso di se sabre no so a yenyina ye beba bi na mfasodi a wa afashion mu no yensa ebeka bi sa ne ye ka hu se embre a ye ka se na se ne a ye ka se de ye wo Bawdie ewo wasama mu na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ebi a watinka ewo fidie ya ye di kasa mu nanso wan bepie ha upese o hwehwe na kira kwan na uba be hia ne dia gise ubepie mu ewa kunfi otom ewa finfin mountain ne mu kunfi otom ofri ha na uba faka nanim ekire Mankessim anasa Winnipeg
ebi obefa ka nanim ekira akra so ufri Bawdie ha na ekwa obetumi atoa so akodu takwa na wafa mankesim ka odu mankesim akase ukọ akra anasa akra ka na ofa no takwa ede ubetwem ntunya tra mankesim pe kase obesi ewo esuohia obesi ewo esuohia osi wo esuohia ka che taxi driver se wo ho se ukọ Rabi obode ubeba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo onase sempo ukopie mu won Kramonte so na ye wadwe so de beba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ha faka nanim ekira Cape Coast ka nanim ekira Cape Coast unya tra pam junction pe no waka chrom so obesi wo esuohia osi wo esuohia ka che taxi driver se ukọ Rabi obode ubeba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo onase sempo upeso friend wo telephone this one and then numbers and I may be bubo edi amawe frano na uhaw ni wamane ani nyina na ni de ho nkomo na wo be se Nyankopon na o ye ma titifo no ono na oguso a oni ye edi nkomo yi ni numbers ni 0277 126308 0277 126308 anasa frano e 0543 466275 0543 466275 sani onua ba ne kan ye no se ye yare na etiti wo se sunsun ma de nipa mu afa yare na etiti wo abrabo mu how na egu so unnim ba bia odi besua bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya onase na Nyankopon oye ade ma nipa onsam ma embeyo adiboni endi echire no ono a na wasoma ne sumani abai bra na beje wo ho edamo ase